na de oso on prema asumdie ma no be butubutu ewo Kwasinkroma ya bia wo frɛ ya na ni ha ne ya bia frɛ na ni ha ne ya ato boss na me panyiri che wa Kwasinkroma ɛyɛ ma ba wo fie nti osai eni pati akunye so na na mabu so ati akunye so ka akunye bi yi ka do meti de denchi wo bia wota ɛyɛ me osai tadi ma me kama se me hye mabufu ani se me frɛ mo asɛm ne tintini ne tietie nya ne se nkyira busu amanso mentina se madade enkon adwoda de okomo a enye yi ekyire se adwoda de tu oye oba oye bra ontwa bra oto sese oye bra hom ne be na nanu maduane we ne wo ha sese nananu nkodi di abonten yesu entina se manananu enkodi di abonten eto so bio da de tu onwale ehu afa kama ehia ma ofa asefo mentina se madade emefa akomonto no ho so emadade ba ma bi ma ware no kotena busuam emadade fa akomonto kobo abusuam wo mu niye ebasa ne maye kwase wa busuam mu se aseba amantumi anka etiti ni tete mian se dade akom no mempene so meji akom no makwaku se dade se on tiase no nya akom no mu fa makwaku a me nyankopon kana nanom se de beti abusuam wo mu no ne me so abusuam afa mo fa afa ye fa ne ne abosom no so ho de ni me prima dade nkotera o obeba nam ne kwaku si o dada na me gushire ma no se me gushire na me gushire wawi ani ti am frɛ mo wawi musa mo kwase asɛm musa nsɛm hunu na ka se akura ne sɛ wote ne sɛ ɛfa hefa na ɔkɔte saa asɛm bi sɛ baaya sɛ wɔhwɛ da wɔbu ne nsa kwaku kwakoma to yɛ mo ate na ade no ɛwɔ wodo nsa bankum ne bɛfa ade sɛ mewu wa ma medi wo ho yaw pa abusuan sɛ mama ya ankona wugina barana ɛna so yigina barana o ye baifo oh Jesus Krobo me amekata so a nana na kasa nana kasa minna to makwaku a madam kwaku yes nana no kwado ɔka ne da on say na do mu wa chefe soko ado wa chefe soko na adwa woko on say na de chefe soko nana no kan akura ache so ɔfa ntoa because muade na de bu a wo muanti nana no so ɔfa makwa mesem nse kwaku so na nana no so so frɛ no bibia no wati adanse so kwaku na duro wa fa kwaku ya kapintani kwaku ya kapintani ya no ne sai na amene kwaku ya kapintani na na say o kwai na da aseta fia sɛ ne sɛ bɛma wɔ fia ha fia na aseta ku terase sɛ ne sɛ bɛma wɔ fia ha ya boom aseta ku terase aseta ku mese terase matinase o ka se ejini o ti on matinase me se akom no be de akom de beto o se de kwaku kuma da jeba na wuye me se na de akom beto